akonya semi mu a start here na mo be 13 years metekam no gya toka no mu nyina maka no nyina hima battery nko ani yiye saa tam so de ne so asinkete se de na nanom ba bi o ma prede go so beduru no o se ye nso ye beto aso 208 na menya kwan asi bibi e kire mi wa ye da mase sebre no do nyina munya mojebre na mohweye ye wo hose ye som kotoko hene ne ye som santamani ntino ye dikan ka cha wo na nanom nyina ye som wo eno nti eya ahafo akwantu no enne ye dru goso ene ene ye wura betwani nana akwasi bosompra ene ne ye ne no e ba besua de ye sese ye hu fa goso ho ye nti a eye se bi so nse bi nyado goso ebe ye ye wura betwani ne be hu ni nyinara eno nti nyabote ne tena se de probe review asante kotoko ne da woka se ye ma ya santa sem ehu hia ye no eno nti ne ne ya bei eno nti pomodi na so di wega na de sese wo hu fa goso hu be hu se wo ye de hia wo firi goso a ene da woni be hwe goso na goso ya kono dodo midi e de maame Fozia me ye ma wo hena tena se ne ye mfa adesua no ento so wo hena wadama mo tena se yo ono me joso me mo achenso yana na yedi nso woni bre nso ne na me adom wonya bre edi amaye e bae nze na wo ko aso e bebre akwa do mu dumedi a wo ndie won kwaso yes ono wadama e bra na umeye manya na umso na nanu mutu mu na ye de shebranti wadama na juma ben ena na we yo me danse dikano mema madihye beti me nyina me mo mu nyina ache anase ma ha se nyame onkoso na onka obia ho se de bia me ka no obia nim se edi akwasi bosompra na me de George Bafo bosompra me papa no de doctor ata bosompra kan bosompra sabe bosompra efiri sikadwa akonya ho na enemu ana nanam bi ebepie goso akonya semi mu a start here na mo be 13 years and I'm so maame afa me free goso ha e de me call madam for soja ni bi ho fishe no fishe bi amsha wan hwe a sebe na ya be kome ti me kontra madam for soja ni nchen a mra kakra mu na me adwuma na de anwanwa ne se na me obi a me suru nyame nti mra me adwuma no me adwuma o water wash me adwuma o sunyane ana me adwuma o cocoa board me adwuma o isen wagin kofodua sankrata me ni nya be kura me ti me boss mpaye na me ameka kire nyame se agya me to pipa no me no akosoro de obadan amama kan no eho no mekọ akoye adwuma ti me to kosoro eda ya no sunyane abutu na kofodua adane na branch me fa me bag bo machi ani isen wagin won koye adwuma no me kan 1989 na mo kofodua master ti adwuma kakra afi na yakonya sami nsoso na nsoso da yewu aninu a na manso kakra ewo wo ho nti wo ho nyina kakra ne afre no maba kakra afre ne aba sa bi hia me nhia na beka ho asem nti nyame ya dom ma fi me wo ha na me ma me san bae no na number 204 mu se ofase me kan kire me se member nam shantie ne koy na e ya ban djuma ti gise krakra nsa ti mi jama me kwan mo koy ade e bechi branda na mama ba metekam no gya toka no nyina maka no nyina hima battery nko ani yiye nso mi nyina me hu se sa kwantu a e ba manim no e ho mframa sa tam so de ne so asinkete se de na nanom ba bi o ma prede go so beduru ye no o se ye nso ye beto aso nti enam so ma
kakra 208 na menya kwan ese bibi ekire miwa na yaka go so abakosem a namu ama bedu na akosi bosompra so a ni dia me ti akonya so yi nam di bosompra akonya no kayira na bosompra gi akonya no ba fi nti na adusuans da bi dia bosompra yi e ma bosompra de ka akonya no ho nti di no anana no ya hene di dada nti baafo no George ne de ya to atwen nti fa wakwasi bosompra na fa fura akonya yi nti we di a ekura mi ya me papa no mfam edi ine kura mi bisese nka me fa me nana no bia ke bia me fa nana boache ona me di na de bia nka me fa nana mpofo na se bia nka me fa nana ya menka na me fa nana kofi kokko so mu nyina nam se ekwan a mu nyina ko ye na akonya ba bi ekodu ye na bosompra kodu ye wura nim na mpokura ye se bosompra ye ba ma ba ya konya so ya bisigwa eno grace na wo me eno grace ni aba ma ne nana kofi boache ana ni aba ma ne eja ya ba ma nti na akwasi bosompra ba ma ba na wo me am so sebe akonya sam di du ha obi aka de be ma ne de ayede nso nam se yewura na botre ne kwan ofa so di asem timti ya na nkofo se ya wo de o ya se wura dodo nam se sa de ayeye nipa ho ase ade a eye nti ya na nanom ya se efiri danchira na yewura tumfo se tu opemso na no so ma danchira ebidu ya santimemu ha sata me kuba sem mai ebisi amakumhene so na amakumhene kobo yewura mane na yewura bi wono du hu na betwani dada efise no abada nkyira nti no nim adwuma ni yeye no odankyira efise me kai se mre bi na yewura ope na betwa hene pa no te se de ne sebi mudwuma di amudi ba no obi ade kamera no odenam nso se ono otwa na wo hwa hu se ma bo nso adwuma yi saa nso obi anso besua betwa no obi aso yebetwani no kwa santuma ma obi aso yebetwani ene wiase nyina so omo yebetwa nso abetwani ba kope me no nyame nam na kwa so bi fa aboam e de ma me ma yehu se me twa be obi enu wa santuma ma obetu baka so no yebetwani obesua firi go so man no ya de chechire buadi utufo we can de call human hell sata nem na ho no na no nya den ye sam bo yura mane o sam ko ni ko kire abetwa hene na onko tena ho ni ko ni me kai se brebi yura no peso hu o cho bi aso ye betwa hene obi aso ye betwa ni yewura susu ni betwani no onim se ka betwa na nyese sem nsanfo si wa so no hu nan me dem sa kan nsanfo no na bi e kan na me dem wa ye tumi ewom so nyame nsa no nima sanfo gira e natural e nyame nsa no nima nipa bebre e bi bi suma santeman ne bi di jata ne suma santeman e bi di sono e bi di ponko e bi di ande e ne bi wan na sono no kunya bi wan e so nsanfo na me se ye nyame nsa no nima nti e da so wo ho ti opensho ye nse ne obia wo so be twani obia mfa ne nsanfo mra na me nyansa kin Solomon so obia mfa ne nsanfo mra won so nim se nsanfo no e kana no obehu de ye papa no nye papa se ne de obehu de tumi e de akire to jiwe no ojiwe de no atokura to atwene ojiwe de no atokura to atwene ojiwe no atokura to atwene fo odu mi na no so mi na ne e fe no be haja nsama ne do bi kokro ngomo nsana ne pusu yewura so ane twa be ko fam na nba se fi na kro woni ma betwa hene no se yewura na me ya betwa hene dada wo da nkyira na o se de me nhwani tina me ka so bia no wa santema mu a obetuma de ne se se ne bi so no wo betwa hene wo betwa mi a wo sua firi se de go so ma hene ho na nam se kumasi na afo de kumasi nyini so a o se de bia yetumi pepe nsafufu se de be ya yewura pebia yebenya e de akọ nya na ye de snap abetwintwa nanu na nso hwa nsafufu de da so ye adwuma
ɛwɔ sikadwa ho sa de bia wɔkyɛ adensa de bia nti ɛnam so ɛma yɛfiri buadi na hɔ kakra no ɛna ya na wɔsɛme ne ya America sɛ ne bidum betie me no wɔsɛme ma nipa hu go so history sa akonya amete so no so mpanyinsɛm buadi kɔboa wo bɛboa no adibi tete no kɔ abeso a me kɔboa no adibi nti nya kura sɛbsɛbe na yɛkura da hɔ yɛn ne yɛkɔto aba no kyikyiri kuro no ana yɛwurade ne yere ahene yere ɛbaayɛ na maame no na ɔte santaase ɔba na mmɔ ɛha no nɔs ma betwa ahene ɔna ɛwɔ ɔdɔm tie ne momfa me yere nkɔe na me yere no aduane aba betwa ahene ne nsa ne ba na me yere nso de na aduane aka ho nti wokɔ boadi a ɔbaa no baayɛ ma ne kɔtena apetedi ɛwɔ mu a wɔsɛ yɛtu anamɔ ɛba na yɛnya mmɛ no bi no yɛwura ka so wɔpɛ bi a yɛnya bi amana ba no yɛfiri boadi a yɛba wɔ abesowa saa tam na abokodu ɔgyama wɔ no na adi hɔ abesowa ne yɛbɛtena yɛ nti yɛba abesowa abokodu gyama wɔ yɛde yɛpɛpɛ nsa fufuo no ɛyɛ amammerɛ no wie yɛde nkɔko yɛde yɛpɛpɛ wie a na yɛde ama akɔfoɔ bi kan no pa wokɔ a wobɛba na yɛbɛduru abesowa no ɛkorɔpɔn subɔmpan yabe ɔna yɛwura tu wɔ mo na no mo ba ɛbɛgye nsa fufuo no ɛde ɛkɔ yɛnamua na wɔsɛ yɛsan kɔ yɛnim biem nti wohwɛ a akono mu no yɛnya adɔmyɛfoɔ saa ta na abɛduru yɛwura poku ware so nso obi akɔ ɔkono bi ade nya ɛfa bra yɛn adɔmyɛfoɔ a yɛnyaayɛ yɛde ɔmo kɔe mpo yɛrekwɛse from yɛwura ho sɛ yɛwura yɛkora asɛe sɛ me tuo me ka sɛ mekora asɛe a na kyerɛ sɛ bisɛ deɛ ɔsɛ yɛtwa oti na menya mekora na yɛwura sɛ me nananom sɛ moatumi akɔ ko ano na moanya dɔmyɛfoɔ na moamfa na mde abɛkyerɛ me deɛ a ɛna mehyira no so ɛde ama mo nti yɛwɔdi bi da kurom a yɛfrɛ no wɔnhyira poku yɛdin bi da ha ɛnɛ ɛda gɔɔ so kontirefoɔ fie wɔnhyira poku na meka ma ɔmate pɛi sɛ ɔmotie ɔmbɛtie adeɛ yi a wɔnhyira poku no yɛ pipa a yɛna ne ɔpoku areyɛ ɛde to yɛdɔmyɛfoɔ a yɛnyaa wɔ m so yɛfiri abɛsoa yɛbaa fɛn sɛ akyerɛ nsua asuhyɛ wankuro no ɛnam sɛ yɛbɛtwa no nti de bia wɔ sɛ yɛnya baabi a nsuo ɛwɔ a de bia bɛ ɛfɛ ɛwɔ kɔsɛ wɔ sɛ de bia yɛnya abɛ papa to sɛde yɛwura frɛ a yɛntumi mfɛni no nti yɛfiri hɔ no yɛbɛ asuhyɛ yɛfiri asuhyɛ no na afei yɛnam mu ɛhwɛ sɛ yɛbɛnya mma no bi agu hɔ a sɛ yɛwu a yɛbɛnya bi ato a ɛnam mu a na yɛbɛto asuogo saa tam na atire nson ntɔkwa no na ɔma akɔn awie sɛ akɔn ba bɛwu akwaboahene hiahene amakye bare hene ɔmo kekaka ho a ɔmo nyinaa ba akɔn no bi nti yɛbɛyɛ na yɛbɛhu sɛ asase bi da hɔ a ɛyɛ asase bi deɛ paa pɛsi koraa mmɛ wɔ so kama fei nananom abrɛ nti ɔmo tena asuo yi ho didi ɔmo didie no na ɔmo gyegye bi sɛ wamen na ɔmo tutu bi gu nsuo mu ya fish na pra ei sɛ aha yɛ gɔs a means baabi a ɛfoɔ sadabi sɛdeɛ asase wei ne yɛbɛhu sɛdeɛ nam ɛbu wɔ nsuo mu deɛ na ha ya na yɛbɛtena na sɛ yɛbaa nyinaa yɛfiri buadi no baabi ɛkɔɔ yɛ biara yɛkura a na ɔmo akyekyere abesoa ne akyekyere nye ne yɛkɔyɛ kyerɛ abesoa yɛkɔto abesoa hene ne mo yɛde yɛwura tumi ɛna kɔɔyɛ yɛfiri abesoa nso yɛde yɛwura tumi na baa suhyɛ kɔɔde na akyekyere kuro no na yɛba bɔɔ so deɛ na yɛkɔyɛ na obiara nkyekyere ha sɛbisɛbi na asase no nyinaa na yɛ akwaboa hene ɛna yɛwura ɛde ama no a ɔhwɛ soɔ nti yɛsa akɔbɔ yɛwura amanneɛ sɛ ɛwu asase bi a ɛgya sɛdeɛ hɔ teɛ no yɛpɛ sɛ yɛtena hɔ no yɛnya kwan de som yie nso momfra akwaboa hene ma me sakɔba he kɔ na kɔkyerɛ ma bɛtwa hene baabi ma no ntena
tide bia me ka kyerɛ akwabo ahen di agro na mhyia me ka kyerɛ akwabo ahen wo yɛ kwamba da masie na anya asase wura koso me de mpia ntɔmo bia koso me de susi kwadwa ndi enam so ma yɛ bɛte kyerɛ goso ba ni nyina so na enya aboadi na yɛkɔ ne aba nse saa ta ba no munnuanom bi ka eka aboadi na bi so ɛbaayɛ ni mom si yɛka sɛ yɛde yɛkyiri gya deɛ yɛde gya krakyia ne yɛfɛ no yɛntwewe ɔno ne busuani ne deɛ na ɔyɛ dikuro yi ɔhene wadama ɛdeɛ na ɛyɛ nananom kafa ɛyɛ goso betwa no ho a ɛnam so ma sɛ goso ma hene na sɛ goso hene etwa abɛ no de munsa ne de bɛ yewura tumi ɛtɛkyiri ɛho ensɛm ne sɛ ɛnyɛ sɛ ɛnam wura mu na yɛkɔto abɛ no ne yɛkɔto yɛ wobɛbɛ hu sɛ nyansa no ɛnam wura mu nko ho aboa katia na katia no wɔn dɔso to hu sɛ baabi we de anya mo a sɛbsɛbe yɛto wɔn tuo nti nana no yɛ sɛ ne wɔbɛta no ahɛ deɛ moa no yɛ so nana to no bo nana no to no bo ehwɛ yɛ hu sɛ moa no sɛ adwuma no ɔmo yɛ nhyɛ abɛ no na yɛ aduaba a wɔ kwae no a enim sɛ mpro ne moa na edi sɛ na bibi wom na moa no so no nyame de fa ɔmo so moa no so nim sɛ nsamfufuo wɔ abɛ no nti moa no kyekyekyɛ no group wɔn ba da foro ba da bu nkomu nipa nyansa ne yɛ de yɛde kɔtoto fam tenana hwɛ de moa no yɛ abɛ no a du mmerɛ bi no ɛna ɔno so ɔkɔtoto fam ɛna ɔde adeɛ hyɛ aseɛ ɔkɔ ɔbɛsɛ na wɔtwe mi no kɔ ya nsu fitaa bi na asɔ mas ne sɛ we deɛ ɛmoa yi sɛ ɔmo no me ɔmo angu na ɛdɛ na nipa no ma bɛnguo no pagyaeɛ na ɔde nomyɛ na ɛdɛ to ɔnomyɛ no ɔtuyɛ no we deɛ ɛyɛ nyame nsuo timi na nan kaa sɛ we deɛ ɛyɛ nyame nsuo na no nyame tumi bɛhyɛ mu nti sɛ wo mmɔ hyira so na ɔde ma wa no ano no wobɛkɔ asamba nti sɛ bia yɛwɔ program bi ase na bia mede nsamfo yɛ hwa yɛ ɔmfi sɛ bia da na nsamfo na ɔmɔ no mɔ ɛde ɛyɛ deɛ ɔmo pɛ no ɔmgye sɛ bia ne nsamfo no woboa nsamfo nyame yɛ hyira ɛyɛ nsamfo nyame yɛ hyira so nti kama no wɔ bedwa mu a wu sɛ na bɛm sɛ akɔm no na me yɛ sɛ ahafo nyinaa yɛ sɛ yɛyɛ ahafo homecoming a yɛpɛ sɛ yɛde bɔ sikadwa aba so obiara nso ɔba ahafo bia wɔ adwuma no ɔyɛ ma sikadwa obi ɔba ahafo bia wɔ adwuma nti sɛ yɛsɛ yɛyɛ ahafo homecoming bia sɛdeɛ wɔ so obiara adwuma ɔyɛ bia wɔde kyerɛ ma wiase nyinaa hu ɛhu de wɔde som sikadwa yɛkɔduru bɛkyɛ mu a deɛ obiara de baa ɛyɛ ne bench yɛ ɛne na kraboa ne di n'anim masa na wo sɛ na wo sɛ na wokum gyata na adɛ ne yɛsɛ nka no wamfa gyata ama wo sɛ na wokum na akum sibɔ na wo sɛ bɔwɛ ɛnya yɛsɛ ɛkɔzu ɔbia ɔbɛyɛ nkura hee bɔɔso ma yɛne pie a ɛda no so koraa mebɛ pia wɔ ahemfie ha na signa bae sɛ mema yɛnkɔtu abɛ ankasa ɛmfa nso ɔbrane ma yɛkɔtu abɛ de soa nkoraa no baako nsɛ ne nsafoɔ no sa di akyiri ɛkɔduru ɔbia ɔbaeɛ bia nkora bibiaa sɛ nam sɛ ne no deɛ no yɛ nyame nsa no nwuma nti ɛda so wɔ hɔ ɔno anansa aba afei nsamfoɔ no bi mekɔ so a mekɔ no dodo sɛ na me maama hene ɔdɔ ɔhene obi ɔwɔ biaa nema ne nyɛ bi nom nti nsa no baako sɛ na asi awiam ayɛ hye nti nkwaraa no sɛ sɛ deɛ ɛhuru no deɛ asɛ ɔmbɛbɔ amanyɛ sɛ na nsa no nkɛpɛ sɛ yɛkɔkyɛ ma hene no asi awiam ama na yɛ hye dodo nti asɛe na nso momfa mmra mode ba na mede m'ani hwɛ pɛ ɛbɛsesa nagyere sɛ bia nkwaraa no bɛka yɛ nanansi bi nwura yɛ ɔmde ba yɛ amanfa me nsa kora nsom mede m'ani na hwɛ ɛna nso nkɔkyɛ ma nananom meka sɛ nsa a mode kɔyi mode mbɛte ase na bɛba sɛ ɔmkyɛ yɛ nso ama hene no nyinaa wowɔ hɔ na sɛgna ba ɛna na gɔ so na wo nsɛnsɛnsɛrɛ nsɛ dɛn wei wama bi wei so wama bi na ɔmsomate ɛnɛma ho tumi a onyame de ama me ɛwɔ nsamfuo nti sɛ obi gyaa bi na ɔso ɔno ɔno nso ɔsum yɛ wura na ɔyɛ ɔnso twa aba a aba bi ɔbɛtumi atwa
akwani na kai wose beche no na ko na kokoro no dia menso a 1979 na sojafo aban baaye yɛsoa koko na koko no atekota no ba baabi a koko gu no na maforo no makɔso agu na atekota bi bɛgyina station ha sɛ soja ni ba ko nhyɛ uniform gyina chi kratia no ho ɔdin bi ɔyɛ hyehye ne nkɔsoa koko bi a na hu ya ne sɛ mani so wow soja ni asotro de free na chi na ba na nim ɔte na ni no ɔba atekota no ho no ɔfokɔ ni amana fokɔ so kakra no adan na nya yɛso yafo nse me beche no de bɛkɔ na kokɔ no de ne nso a na so yafo bi ja na na beche no bɛkɔ yɛ dai enti ensamfo de betuma kɔ akɔtwa bi de akyerɛ ne mom de kumi wɔ mu de nti onyi free na na bosom pran nsɛm da isa goso no ne aba sɛ ne yɛ kɔ a ibogoso na nti na sɛ yɛ ka me ka bi a ya me tu ka sɛ de goso ma hene ne yɛ bia nani ya ka bia na dɔma asunya kumawu bompata yɛ nyina yɛ bia nafoɔ nti ate sɛbe albeni sɛ biko obi efira me hia baabi a omu nyina ɛyɛ nyafoɔ saa na adua nafoɔ no nti ka bɛka sɛ me nua ne dɔma nam sɛ yɛ nyina mfiri na nso so sɛbe yɛwɔ krama bia ne ne dwuma a wodie yɛnyɛ nnuafoɔ sɛ bia yɛ nyina afiri bɔn baako ne pie yɛ obia obi wɔ krama tuntum obi wɔ krama kɔkɔɔ obi wɔ krama buru obia ne krama nyɛ krama nyina nsu pɛ krama obia wɔ de yesu na nso so yɛ pie a yɛ nyina de abɔ yɛ ho sɛ yɛyɛ aduanafoɔ a yɛde som sika dwa mede yɛde som panti mede firi buabi no mede baa de sowa mede baa suhyiɛyɛ mede bɛtena agɔɔ so ɛnnɛ ɛnam ne so ama ba nhyehyɛ yɛ pa a wɔde baayɛ na obia gye tum sɛ gɔɔso ma hene wamfa regye yɛn ni agorɔ mmea ankasa me pɛ kaa megaphone si soɔ mmea ankasa me yɛ ne ho nsɛntwerɛni fie da bia mete studio so bɔ dawuro kokoro bi mu kura sɛ nana bosompra wa ma me ahu a na de yɛbɛto aba no de yɛbɛkyena mo hɔ sɛ yɛka ahafo region na bakɔ sɛm de a awi na bosompra firi ma nyɛ yie yo wahene wadama yɛbɛba region so wadama goso wadama wotɔ so sɛn mmɛma akɔnya ne yo me da ase wohwɛ me nana a odi kan bi akɔnya baayɛ me nana no na yɛfrɛ no Ben Haja na Ben Haja no wɔanuru goso ha ɔmo bɛka abesowa ɛna efiri Ben Haja si ɛba Brikeni efiri Brikeni ɛna ba ampɔfo na de akɔnya no bɛduru ha ampɔfo na de akɔnya no bɛduru ha na me nana ampɔfo no yɛwɔ akɔnya yɛwɔ nsamrane bi wɔ akɔnya no ho ɛyɛ nsamrane ɛnyɛ din toɔ nti hu sɛ ɔhene bi ɛde ato ne din so a ka kyɛn sɛ n'agɔ so man sɛ yɛ akɔnya wɔ nsamrane me nana ampɔfo no nam sɛ tete yɛbɛka sɛ abɛtwa no na yɛkura tumi nti yɛnsuro bibiara gyata kora ho yɛ no ɔdwane nti na hu sɛ gyata gyina na nka betwa bi deɛ nka gyata ɛwɔ man sɛ kyerɛ sɛ gyata kora wo hu yɛ no ɔdwane me nana ɛkɔ na abɛ so hwɛ tete betwani ne twani da no kɔn ho na weibɔ no ha ɛna aboa katia mu ɔnkɔ atia ɛkɔhu me nana no sɛ ɔba sɛ na bɔfoɔ bi so akɔwura mu akɔhu aboa no sɛ aboa wɔ deɛ nto ne tuo ama wɔdwane akɔtena dua so ɛna me nana abɔ so no ba ɛna hu kɔntwi amansa no wɔnhyɛ kikuraa wɔn sɛ wɔkɔ no so fa aboa no gyina ɔda bi ne ɔba de ɔnyɛ nipa so nipa pa a kɔhu ne nkɔbi dwane na aboa no de ahyɛ krekre ne nana no de onim sɛ bɔfoɔ bi adwane wɔ dua so na bɔfoɔ no huru siɛ sɛ kɔtwa amansa wɔ soro ampɔfo ɛno na kyerɛ kokoduru a wɔakɔnya yi ho aboa gyata koraa wo nea no ɔdwane na wo nipa na mɛsoro hɔ te nokorɛ na yɛde te akonnwa so yɛduro ne nokorɛ yɛduro ne nokorɛ ka wobɛtwa ne bia wo tirim ɔde wo ne nokorɛ a wobɛkum nipa kyɛ de yɛduro ne nokorɛ nti wobɛhu sɛ obi so ɔde kɔtwa amansa a ɛnyɛ din
ɛyɛ nsamra no kasa na afiri akonya no tumi na abɔm no say yes aboa jata nya no dwane na wo nipa na wo sɛ misuro wo so nti ehwɛ go so ya bakɔsɛm a ya nananom on ba nyina no na ampɔfo na on de obedu go so ha na ampɔfo bedu go so ano me nana ba ko bai efɛ no nana kofi kɔkɔ na ba ko bai efɛ nana ya menka nana ya menka no de nana kofi kɔkɔ nana ya menka de me di mu a ye me ma me no wo fa ko bi wo ha efrɛ ya menka me nana no mra di me bi no ko kyekere menka kurum me di na da so da ho ne a kurum ne kura sɛbsɛbe ɛka ma konwan ho na mpo ko ba bi efrɛ ho emfema if sɛ sɛ na go so abusua bi ha dwe wo go so a sankunyani bi wo ha dwe go so mpanfo bi ha dwe wo ha ne nananom te mam na ya menka no ko kyekere mu tufiri go so kura kɔtena ho na wɔn na wakɔ afu ma no pa ɔyɛ adwuma na ne nana ba ko di mika na wɔnya wo na so mfiri no so mfiri go so ɔso kacho so ɔmo mfa ma ɔmo fo wa sɛm no ma na ko ne yɛfrɛ wɔn mfa ma na bi ogyira ka ɔmo mfa ma no ne yɛfrɛ wɔn mfa ma disa ko yi wɔ na wo bɛda ka sɛ ɔyɛ ɔdia wo na ato kuro ni di debi so timina na mpɔfo ɛkɔ ya nana ko kɔkɔ ba yɛ nana ya menka ba yɛ ahemfuni ni de wura mu na so ɔmo nyama de hye nti mu bɔbɔ mu de na mu tiri mu ɔmo da mu na obi tu agaza sɛ go so akonya kwa na de bidu na na kwa bɛ na ɔfa so de ba yɛ na nanu ma me bo mu di na ɔmo yɛ adehia ɔmo di akonwan timi na nanu kowi afa ebidu na na kofi bo akye so na kofi bo akye efe na ɔda bio ɔkɔ sambai kɔmre bi akwa na nkɔma ebe ni be cha santimu ni be cha santimu ɔkɔfa abun ba ya ɛnɛ ebi no mo de ya hyehyɛ ɛhɔ ma me na nanu edwane ja akonwan ebre ɔka sɛ nananom bedwane ɔmo namuru ɔmo de wu me na nanu sɛ kwa ne nkɔma ba yi wan ya sɛbe me na nanu no me yipi fo to kwan bi a so CPP fo ba de wo ɔhina wan nyane asɛm beto na me dwane nti me afo de ewura kwa me nkɔma sɛti yie ya hu sɛ a do ɔyi ɛmfa ma kyekere pa ma nti obi a ɔma asɔre firi akonya so bia ɔnsan emra na me na nanu ɔba nti ne fɛ no na boakye aba bio na boakye akyi na na akosi bosompra mabai na wohwɛ a ne mom bia na kyɛ paa na kyɛ na nanom bia nkyɛkyɛ na mde ɔhwɛ hwɛ sɛ bia me bɔ adwuma na mhwɛ sɛ bia na nanom hwɛ sɛ bia twɛdua mpa wɔ bɛn me a medi yɛ akyi na yɛwɔ kɔ nam di n'akyi onkwaso wani wada mana ohwɛ na naboakye ne na naboakye ntemu no ɛsɛ nam man so sɛm ntina megidi yɛ sɛ na emuwa mo na naboakye deɛ na me sua kakra nanso na yɛ obi a wɔn so ne ho dwo na obi a ne ho dwo papapapa na ne ho ɔfɛ na naboakye na ne ho ɔfɛ ne so ho ɔfɛ na nam na abɔ so ho ɔfɛ nde no da tuntum fɛ nasa woni ne mienu no ntemu no na manso bia ni ntem sɛ ofiri mu a sana oni ofiri mu no na yɛ nyina yɛ mɛma a sɛ mo ofiri mu na mo bɛ 12 to 13 years jo ei yɛ nkwara nti bia bɛba no sɛ ne yɛn adwene ne sɛ ne yɛ wɔ papa bi wɔ ha sɛ ne wɔ sua ngoma adu akyire nti ne nyina support no a yɛ fɛ na agya mpɔfo ne sɛ ne time wɔ ha na nka sɛnka yɛ soja aban a ka bia nka wɔba bɛyɛ MP tiyan so yan sai da wasu yan mu duwa ciri diye saboda ba fa kunyan ya bi duwa cira mai kuma na support no na so ocho krata sa kunyan ba fa so na me ya don na bi shi ni nyina wa da jiwa makunya emra so ye no wa ntwe ho man so bia na we de wada ma o ba mfie dunum nie me diri se mfie dunum nie no o ba e na se na go so esitie na ehemfa na mfie dunum nie o de go so edu yo me da se nse abehie ngina kasase mun kura de nkan bese nka ubusa wa abantina nanka o kokora o de nka won ko hia me metamfo pa na busa ne busa se ni wa metamfo be ka bi pa fa no
oni ni ko du fie o kanfo na nabo sompra oh pa obi ani pa ni munti no ntumi nka nso ni mu no nse na nabo sompra ni se na mbefa agoso yawo aboso ni mu na wo krom ha ni efre ba ko bonsam a ye tumfo na bonsam ano na me de hie akwam hene ona mbe ma mo o na hweso ana ba ko so efre ni kofi mensa o se ne sika anya na mkwa na ni nkontomre asuo tano na ba no ɛno nso me de ma kontrefo o me na hweso ɛhɔ na wo nhyira poko no ɛda no na kwan a boso no fa so ba yɛ ni bosom bonsam no sɛ o di akifiri dankyira ba yɛ de nam sɛ nsafufo tumi enyaa a ehu nya nti sɛ mo di akikura a yenim sɛ di aki on de ɔbɔ ɛho ban na sɛ nunti na ya na ka eti akra huma no wodwane ebuwa do dwane sɛ motia mo ɔden edu aki nti mra na nanom de ya de hye ni begu ha no na sɛ bonsam no pɛsɛ ɔnso di ka betena go so ɔyɛ bɛyɛ san bia kyerɛ ɔmo ha na ɔmo mfie no ɛwɔ mu a ɔmo didi awie ɔmo papa bia hwɛ tete no na ɔdɔ ho ya yewa ka hye atwa wɔn hyia ɔmo yɛ sɔm de ɔmo sɛ bitum na ɔbɛpɛgya aduane no ne nyinaa mpusu ɔmo afrɛ mso nkɔfo ma so ɔden okay ɔmo ba mmaa na ɔmo awo ɔmo no no abɛtete nkɔla no nkɔla n'akyi odikan ebekum mo wo go so nyina de peti go so abonte so anfo mo nkra munya nkwan no bit afide ho kwa wo ba no abetele ko filim ba bi ya ayi den no yen ko den ko bo yura amane so be bi o ma no aka se yura ye ko bo yura amane e na na mpofo amane ni ntia de ye be kura kura yenku sa so de ni nipa no da so bua sa so de no e da so wo mu mo so mbra kwa na ba wo timo mo ko ya na kire wase koso mu makonya na tiso mi so tanyin sem timina na mbofo wa fe do mko mo na mane na mbofo bae na mbofo bae no so da bi emra na ye wa suhye no na suhye ta no kene makọ na makọ ka kire no okọ no ka kire no na suhye ta no so ta no ma ne baba ko e fe no kofi mensa na o de ni bae na so ba ya akora mensa na mo nsi no na mo nye pan mfa ni so mo si twene so oda obaye wi ni msi twene so na ba obi te go so a wo se fence ai nantia na ya fe no nantia no enye nantia eye nam tia ne nam ne tie te se obaye obi tie ya wa kira haba we enti nantia no de ye na de to no ne nam tia na busua no mo na bi dia kwasi nantia na ma mo fe nantia na bi ya fe kofi ba nsa na bo so ye ne nsa ba ko so fe te kofi na ba ko so friend pam yetie nti eba saa bi a bosom no eba e no so okay ye de ye kwaje obai se be kire ye bo nsam asemaye obai nso be kire se ye bo nsam e na ye saa de nti yinsi twene so no nso mra oba na onso ope ba bi ama no atra na onso ba ya ye de ma sata me ye kransafo ye me ye wo makwam no ye kransafo ne de ma wo mo ana wo mo asesa akonya no na be ye na kwam ntom na hwe bonsam so ana ye koji wi so ba yiye e ba yi ku afero so ye de kwa ta no so da bi wonya ba no abekire ya won so o sa me bo so won so ba bo akuro no no so be ka ho no so be ka ho tie fetete nam se ye de ye no tumi kwa da ninti yansan kwaji abosom no nsan mo ye ho so ye de ma bidom na mo so mo ye so adwuma ye mo mo ba koso bia wo bia ba koso bia nso ba bi otumfo be ka hene o ba je me nsam nsansa o nsam bia de ba koso bia nsuo esanse mo na mo di kan de no kan na no ye ne ye bia mo nsam de mo di kan de kan na no eno na ye na duan na ye na duan wo ni aduane ba ko nti se wo no ko fa nsam bia so ye de nsamfo na ma no na mfiri me nsam a ye nsuo na wohwie bi so enani na nyina ni kontra busua na na me de kontra to wo no si na ntia no ye omo dia so ye omo dia mon fa na se de ni mu no so ne e wa asante amane mu ne se kurowura ona chichiri kuro ama ode na abosom chichiri kuro ana ye wura enani na nyina sabe odwura ye wura be twai obesoma ye de nsaba ama ye de akọ monsam so ese wada ma go so
any aman who do send a bush. Yes, Tatia, many can say bush here. Many that be so about a bush here. Many kukum a bush here. Many fahu then a bush here. Many are you so a bush here. And I'm mean a yellow offer. And so a bush here. Fashion crew saying a shit was it. Ninkura a shaman, Senon. No war a shadow, more ditching, more continent, more minkankurum, more femma, more chanchahene, more yakra, more Mahamin quanta. And a nam said, go so crew, nam sa brofono, di kind a better hanty. Oh, my young Kurona and Ketuana, a batabata gosu, one by any gosu. Because one shot, you can create to say a botanya, the literature goes to Kuru. Or send you all Kuru, a botano, or send you on a hen. Oh, and the Diana Busa said, now botan cry, a friend, and I cry, I want a wedding best and few baby, you know, or it is as a botan away. You said, no, Kunkuma Bua, I are botan. And the real say, calling him, dear calling him, or my jack near the other law of quine. Say because we all can history say abotan so na kola bi just abotan so no here and so say nya bibi edisi ho say kofi asese na omo ewo onyina kofi no ewudie na so ma say dwe kofi de sina na mo ani ti me ba yi me penso e na matumi aba ba kekere ana se matumi aba ba ye ana matumi amanne go so ewo ni festival aye frɛ no abetiase festival aye kyerɛ nsafufuo no kwaye fa so baaye ene ba bia ye nananom betena ye a ne afra ho go obroni na de so no besoso mamunya goso ye benya goso ko ye 1912 no obroni fitaa ne ye the district commander ana se beka se DC ne ye wanchi bono ne na hafu nyina na wanchi ene goso nti goso nye kuroketwa goso ye kura abrofo no hu se wo hwe kuro no ba bi agina ne ho mu ene ne ho na mu no a hafu nyina wa ye sekra hafu nyina atwa ne ho ahia nti abrofo no omo ye hihye ne to hu se daache kuro yi ebe ye kura ebe gina hafu nyina na if say start my 1912 no na ma ban ne yi nyina hye goso ase na de so broni kokokwa de kan hu o de kan hu goso e daache nti sɛ rege no yɛ nyaaya nhu sɛ ne bi mo pre na yɛ msere yo kɔs na min bi kuro no ahyɛ ase ɛna asase no wura no so so na onim bi ɔso yɛ yɛ nti ne ma yɛ bi na me hwɛ de onyam bɛyɛ na ebra na unu nuanom na moyɛ bono en ahafo no na mo kɔ asetena na ɛda fam mra mi duru bo ni na hafo mi ko swaye kire mi wura wiye afi mi nya kwan sɛ wo sɛ mi ko swaye kire house of chief mi ko swaye dano nipa odi kan e kasa ne ho a na ɔyɛ bonfo no ɛyɛ dɔma ama he ɔhwɛ sɛ de mi so ma yɛ abɛma no nso ayɛ abɛma no mi wura ho no na na go so mi no mienu e be ya Valanda boys e wa ha tiema ye ma danfofa se ne nyina so ya duana so nuana no nyina onso ko ware so kra se na wa be ware go so ha na ne nyina ne yire efri e papa ha no betran e be ma me na nkasa fri kuku nti fa ba bi mi nua na fa ba bi so sa ye ma konta fa ba bi so sa ye ma se tino ya ade na metia no a me kasa onu nse no on sa me kasa esa na be na wade je nya na oginam bi o ware ansa na wo hia no me hia no ha ukọ go sukurum kura no store dan bi ho ono na me business no ye no oye cement adwuma pa to oba ha bi ma na yire cement ni pa go so na na eba e kire se woni bia ni ye ne bro na hafo no na bibia ni na mo ba dia na tena ha ka no koda na me ni toro se asem bi ba na bia efa sikadwa ho a ene na wo hwe omani ma hu se na omani ma sesa mo mpena na bi ni ma sesa unsa himfo no bi ani ma sesa nso ye na nya no ne ye ko se de tumi a sikadwa de ama ye he ayi abia nkwanta
case bae ohima ne aduan kwanta hene asem bae na committee no na mo so bi but omo koso a kwan bia omo ka history ne ko fasika dwa ho a ye nua no abromfo no bi omo kasa ne se de omo kire no mamu no nikwe ne makoma ya koso na mpagya no nsa se na free committee no so if say be kasa pa be kasa ma tia no urade ene kasa ma ntia no betwa hene na se be tia pa se so be kasa ma tia sikadwa ene oboa ko so na me ti ba bie ntinya nipa nu ne yakoma nipa hu na bia ye biara suma si asase o yakọ ade ma no mo sikadwa ntina ye ni boni bia ewo ho na ne kura ba yete ahafo yi nya na anu ya nsansam a ambaba nka boni bia ni ye intem na mote mo ho a sese mo benya ahafo na me yura nsaso mo nya ahafo region no megidi ye se aboa modwumedie pa me da se o hwe time na nyina so pa no se na ye kan se se be bro for ACCN if say obekọ regional house of chiefs obekọ RCC ho no bia santini ewo ho na santini no ebia wanya ai na fa se bia na o director kwa no bia director 3 director 4 nti first akasefo ni nyina bro nti meeting akase no ye wie ni aka kire no nti esika bia ba no ye se ye cha bebe na afuni ba na o ye panyini ho obi ni ho nti bibia ba de be won se aba yenya ye region no kroni so bi ka se enko so a na labrenya me o se enoma aban ye no na ayi shuru kakra be se ya die ho a metia se regional capital president dia na meka to se regional die no enye wa madama answer na region ne beba no and say mo ko ho kakra mo ye ho meetings kakra region no beba no na yemia no mo meka da bukura meta chima hene ye ntokwa wo ya no ko ye da ye ka se afo ye tie ho na ya afo ne bunu na bunu isibia ni ata chima kura ma hene kura na mene no ye akasakasa ye tie mo na nya ntokwa ba na se me ma mo nya kwa nkoda na mzo hene ye be ko agyawo ye de sa afere mo ana sa tachima ma ye so bia be bom so pe breeze ana fo mo am ya brofo pa no so sa yetie na nke nyina so ya sante ana mo ko fa bonchampem bae na wa be bonchampem bae no na ya fo kwa wo so ho enti ato bi no mo kan history bi no mo dan na ya na se ade wonu no kra na mo kan kra no John, mukura no kan kra no se na se bibiasi na bi obi adandan no ho a yewura on fa nko ba bia me kan sa asem si e wo boma tepa boma ha ana house of chief offense regional administration no afrayen me na ntotroso security council to mo pega ba na se da bia asem o da gise kokubu se yewura nsa ko se tikase o nko a na betuma ka ehun panyin sama kire and e koye ko sere kwa yin akwan ko yura ho e ka kire no ka kire no nana na boma na be koye nkonya mebre na bi msuyi kronkra ni hudi na ko kitu e be si na gise ni pe wum na bi boma ma hin sene dia amon fama no an o te sent ko bi si obi to ko bi ansi nti o mu anan ko ne do ma hin be pre no tufo ni mo asamba no o magya o nyina oboko a o mo ka o mani masam nti papa no wo obi o ya sudwe ni ti se mete so obi kasa tantaya kureni na BP ya akoso ya na ya se wo ben no a hwe kwa ofa so di na asem dada e pese nka asem no bua ye ba kaka ho bobo na mo fanto ya mfan sheda Bosa na nanu be twetwe onim de oye. Okoda from say di na so yaba. Nti na omunim. Nti ba se afedi aban ye so okay. Ene ye be chemu mi nsa na region no eso. Ti e be na ye pre ne ye ka se ye mpre mu bi enya no de. Nti ya anwene sa ene ya nkontokwa so. Ya nya nkasa ya hafofo ya nkontokwa. Enyine de bom ye nipa ba ko. Na de na de na efe sanke benya nka de bia yempre region
because NDC and MPP nyina come on e campaign omo nyina na gina platform so area campaign aye nyina kwa e kosa afoma nti wo say dem there to be frank na odono na eso na enam so ma na na do adawma ne last ode emaya ya de capital so ma go so yanku bia ho ntokwa ohene wadama emfie dunum nie eden na anam wonsa so nikoni ma ya adwuma mena me ka se de bia me ka na nanam no sere me ka se dur mra se enkyene be kanfo no ho enero enkyene oni aduani mu anya da nso de bia kanfo mako je me ni agya enkyene maka se enkyene ka kanfo e so go so fo mo so won kanfo ho na na kwese so mpra me me se be sim bua kanfo ho se me ba go so ma be ya adwuma na mi ade no so ka che se dawa ono hwe be ma tintin gram o che Goliath na akra ketwa we David gina nanim ma draba no wone ti so obi se mema bi edi machi obi anse na abema ya o ma won se ha abema go so man no se na masan ye wi amasan ti mi ko shira Professor Mes na mka kire no se na na nyamutre na makra fire tenders ni bi ba nti e ba ubenya bi ampanyampa e ba no na go so man hene ko mi ka kire ni se tenda no ba we de ba de gusunyan egusunyan o mo de dada na bebre emfa mo mre ti mi sere no ba o fa me di mo ho because e ba na mi gina ho ampanyampa o mo ti ase nti me ne fire driver e ko te ho ti me esa so ba wa me ko so bi shatade na mko gina ho boko me so bi shatade a me change SS ni but is a commander no ka se ka we die mo fansi wo na mo nim na mo sesa no o hin bi oba go so no na mi de ro so wo me da mi bi gina ne nche to kan we na so commander da se nti me ka ki we me ne go so my Anambra mi se ma mra office na fire ni driver woni so ni mo for mo fire driver on su kura ni krata wi na mo hwe no o she fire uniform wa no dey ki ma na poa le ba nwa afu nyina ebi shi aka no ha ye ba ya na se car ho so sense ne se me bi kwan se fuel me ba half tank nti ba mi am de ko see filling station afele se de biara o maka no enu half tank edu a chire me na me to battery esi so nusu nyumani bia se me nam fomo a na se me ampo bi probia me pe driving ba se me akasa me kuraka me left and right me dura me side bia kurowura me right kurowura me left na why me right na two fans nko we see for our fans nko and until na me wo children's party cause enkwala do me na me di buo so man kwala na nam se me nim Kristo nti nyame so mo ma fa ne kwan no mra me nkyɛn na yɛnim sɛ na so ayi ne yɛ omudia to yi obi na mpɛn kwara asɛm a wo problem ha wo pa konfo anoche ebu owu sɔre yɛ wo pa ko ndia ko di aduo bra na wo mpɛn kwara asɛm adi aduo hunu suku ahodo sɛn na ɛwɔ mpɔtɔ ko so nam sɛ ahabɛyɛ the district capital nti ɛma sɛ ka primary school anya ekura school for primary school kwara no more than 10,000 Methodist school, Roman school, Presbyterian school, Anglican school, all churches, Assemblies of God school. There's a Church of Christ school, and some of the private schools are who are also there to be frank. Only now, so it will be. Or that man. Only who are coming home penny someone. We didn't miss you. Now, for so what's the idea? I have for a mistake over here. Yeah, no, I'm a fellow, so we say, Chile, we are done and say, and then tomorrow we are saying. Na fe wo ba ewura nye da bia be fra santeman ko ana adekọ ewura da wo beti se ewura trase biara o so ko empamo betuma trase sanam ye nti da no a na obi nim se na madi 8 years no me ka chom se me ni 8 years me di 30 years se na me suan de e wo ho saa 30 years ba na akonya mu no me di 8 years so nti me suan ewura me hwe no saa me kwa me hwe no saa kopie mra ye bu asem no ye bu ma me wie nso eda ye mfra santema no na me kɔ ye na nanom de sɛ nanom de abosom nko atu atu na ye
baabi sese yen na ya ba mranti ya ba no yen ma Kristo anya hene kase e wo ya hene ena na ma go so ma hene ba bi ago so ma hene wo because sese agoso mi a e be okure ena mframa mo futuro kura ma na e bi ni fi ayi na du ne kura wo hene asase ba konkoto ma nipa nyensa mo hene ma wonya akono wo ba ya akono sai wo ba di ne kura e bi dawo mu wa yi ma wunia ha no wakadi nse kan ko ani guto duba bi na fuwa na makina bia na mranti ego na mayi se kan ma yesa de medon na sfole tana ko wura mu mo beje on ba twaburu saba fre communal ba ne ma communal ba nso e de buwa kuro no yamma yanko fa ya san ko fa no yen san fa communal ba no meboa because ya kasi e jani nyina to aban so a wan na de bia ya be kasa ma wan hwe ya yankasa wo ya kwadwa ya be kasa wo ya kwame so nti ya fa no kre ntara konya so ere tre kanya konya so a na ya sum ye wura wo no kre mu a e betumi de biara ba bia be gina biara no nipa de pu ama ba ba hwo isho e da se pa sum da wase o hin wadama yura obefura benyo emfie eduno enum ene afia ede eni wona wo ye ne betwani ye na sonfo ene ne fana ye nimu no na emumu no amahene mu ben esenye sede ka se bra wonya emfie wotwe no na bi muso anya emfie wotwe ni wo kire wo se wonya emfie du miensa esansa wotena ne na ase e kire yi ansa na se bi so se bi nya do o ma okwan ma obesi bi a kire no ye ka kro be refi asa tokoto ko hene a san ena unimo no fa medase yewura aja mapeja mi ayo bia Bible say yemfa ye hu to nipa so nanso yewura de o si gine nyame din mu ne de ho ato no so ese oyo bia enokore adware no me de mahwie onu nyina ye nokore ba bia nokore wo bia so abotre wo ho ba bia abotre wo bia nokore wo ho de mahwie fi wa pa no ho e na abotre e na nokore hwa sante man konwa ne gugu batiasi atutua ne odin kakra na abotre ebe sante man e kansi na sante man e kansi timbe de meka kire yewura no se nyame onka no na nanomo a taisi kadwachi yenso so yemfo do fantastic kadwachi se yewura ya king Solomon yewura yobi o wa botre yewura mpesa na ne angels no ya pra ebegu akonya na nimase yenso so amahene no ne abrempon ye ne angels yana ye koba ono de wo hye cycle no ni atwa no hia se ye ya mo ya bere yi a de bia begu sikadwa ni mase ntimesre se ne 25 years yamfa ni gie emfo do kro bia ntokwa basabasa wo biara ye nyina yemfo do na ye fantastic kadwachi na de ta ye wurachi a na ye hwere de wo ya adema ko so what say ne hini bi boy school bi ne hini bi yes me di 15 years na me hwe yewura me koko school sumu ahwe se maye se ya moasie omo bi kwambe na kwani ko school a ye to bi ni me nyamba ma me ye che mo school suno school bi a ni nkonya e ko to bi ma wo ye no mo ne bebre na ni kura have mindful for ni gia nkola ikoji ba ye Ghana nyina so chewo bia asase so dini ya yesu afri yewura ho yewura education fund ni wa haya na education fund bia to ha afuman JHS omu ye science and then kola omu ya doctors ni nyina afri yewura nsa no nti ya kan wo so de adanase o da oba nso so ode ama teacher fo a ene nkwala afri ne nsanse no eno na yenso yesua di nachi nti yewura ne nkwaso na me onhia na ne 25 years na nim se obesa nya plus 25 no bi se da baya no so betime dru 25 nti wo ko no na me so ne ko na me onhia no na maye ohene yedase mesome da mase
But you didn't young common anyway, the craft and for to send and out the mine. Dear Mecca, and the actual Ghana mine say, a fear you do when a fear any Africa mine. The man Mecca say a drew a battle so. And I heard 2024 about one heat you heat your woman say, this year me no almost as a presidential. Woman free Mecca say a tiffy do. And that's a region back home. Oh, women free. Into a mad tension, den. Into a best say, you know, feel into in a meaning. Na young Yano Sabasabia and say, maybe a Kragana could do. You say, and your cry and disappear. It must say, I wish you be departing at me, and you are in our tray. Now, friends, so, ya, we have a tray man and none. None beat send another some prayer. One not getting no car. Na na dwen so kan wo kan wo nkrem se me kasa na won tiasia wo de ban ma china be hwe wo ba hwe na hu sa ade na na kan ye tra me sraw no me aso ate ye nipa bi e kasa bebre bi ana sebe ne bi achia nti be sra se nyina en fo do entra go so o do tra go so a na ba ma sike gam so aye kase nyame o nhira bia o nhira wo so wadama we ba show a Christmas message and kakra wo mai. Eno na ya kan se afena no so aduru ya draba fo ya be sra omo ya na yo time bia free ni January February March bidu Isa kakra na mo ja fi egu kakra na san kan hemwa na fi ye be ko Christmas na mo ja so akwa kan afi egu kakra ya nso se emma ya de hye nkramofo eye akiriye on te se sika bia hwehwe ase ada na de dru say ya wo Yesu a ya mfa ni die enkohia na ya driver for na de bia car tofom esra omo say driver for de driver mi de ni kwan so do saka wa no mra ko si ani na ko si ani so afa buo ma passengers no so mo fra ya wo pentem o ade sore ntem ne kontem na betena sia na the pressure akoto driver no so na ma driver no so wa nka na ho hye na o de krik na akofie mu ato agu ya bese say nyina ya mfa abotre na isei na bronya ya die ne bia enye boko ma ye nyina ya dasipa ya das unkaso go so unkaso na santama so unkaso enne ye ne na na kwasi bi so mfa go so ma hene otumfo betwani enne betwafo no wate ase on senya ensanko ne ensa ne de onyame ehira so enu nti de sese wo hu fa go so ho no enne wo ba ye suani ni nara said the Euro Kotoko in the Watakano, and I'm a hini kono efe. Mijidi say, so we go show when you bet you, and in this way of course, what is she? That's a watch in a bench, a penny and Mapan and Anamoji, now super swassing, and Peninsula Winsum, and any pa. So, boss, you can see a Mamma no mean, as Santamasu could crab, you could crab Mamma no immune. Bidi Edmund for the trading Ponyanko Poyatuma, ye best Asia, or Hene, Uncaso.